adwuma wura eja de bia de ya le wanchi ye fu ma me we na wanchi ye fu mu asa akosho ma me yam ade sorry 5 na me ko school wura obi asoma siri mi course oni di kwanu we apro ne ne ma peduan papa ni na yam yo ya wo de wasem obi ai na judge for club wo be peduan papa di to na apro e na ha e de na wo to Ghana ya de wa kire ya de wa kire o firi wana to Ghana ma Mary ya ma kwa ba mo ye nyankopɔ adom e do ba de ase so de dwada wo franche yo di for pokwa ba judge e de be ene de wa fa hu oh judge see enya se ko sa wo ko parliament se no nenam wodidi mambidi me ba sompa wodidi mambidi ade hye won kransa se omo twen oh ye be bana wo da omo so omo twen ye be na wo na de ye be de pabre so na me no me judge so na e ba wodi ufo ofre me o wa no wasende misika kakra o wase jikoto su kese me hunni me nyina judge me da se na judge ko blasi ai wo atwa wo ai enya ai cash hamburg osi wo atwa boga bia am ka chance ma judge de am sira wo wadawroma binya nwie eti ko bra ye atwa ho ani na ye dan asese hamburg fo nyina no agi ya tum duru wonu krokoa na mu tie Sompa Nkomo na eye bola so yesu ni mu hamo da dari bia na bia ni mu yamo ese su di obuo machine no mu asese de judge me for crash o tie nka okwawu me na me ka kire wo kwawu o radio nye tv ye ko ensamwa mu nyina ye tie eti ye kaja num de busum wo yi judge amasanya bagi twi ene bro aba betu yen na ye da so na adwumadi awudie ene ye wia yenim se wode ye bekọ na kwa so judge ko wonim me komanim case number 1 feedback bi ho before Debbie wada etimati mase feedback be na ho Gladys aha yo na no eja mama eni che ya sem no mo fa video ni nto so na ye etiefo nhwe de kosi ye wodem eja mama na e ba twede no mama yi ni mra o voice no mama Wey yenu ya be ma driver ni nu a na no de na semba onu wabu nkotodwe wona se animu no chei o chei no na se ne nso se da eja mama na hye white no wanya je ne background se afiri o chei nsem no bipie no o chei be ka eti o chei ne butu wa wo pache wo no so eja mama se wo mpene wabo ne ba ne dua ne niama na sisi wo no so ayi shinap wo de ba kwasi chei anim wo de ba ko nso asi wo no so anim so obi e fa modua ti na chese na metewa chese asem na age me nsem a me hwe wo mo no ah o se asem a o ka ni nyina asenye no kura che modua no eja ma ko kasa na ni nyina papa ya hawo so wa fa ne bucket akola be ma se akola na bo o mi se o di pa de se ya we na na wa me hawo se be ya na no wa de be ya na wa de wa ma pressure na me de ya ni ya kran se wa o pa na papa ya be fa ni se mo na tuka usiga se ni de ha ni no so se wo wa tu fie e de ma jam ti cha pa na o be pa se sa ma o malen o be na na ko wa ko kuna na David o ba ndi ma chawate kasa ne bai na kasa ne bai esi o ma mi nti no ko ti sa ko pa cho no ma me se esi an ya ka ko si se me ni be tire di ma ti ma be ya no ma di sa ne ko ye nti se na o pa cho
Se jama ma pre ya be ma wo yi wa ko ma mi ti. So wo le fit ti ma be. E no be ma ko. Ah? Wo ba ne ma wa o ma ko fi. So se brand ko fi o ba pe no ya. It's the what's your day. Sometimes we are with them Kanawali, within the Gladys. Then Kanawali Gladys. Sometimes you get to me. And Bram said, I want to go, but I know sister, those were the way. I said, my phone, as a casa woman. Ɔmo deɛ nsɛ dan wɔ bɔɔl ne nsɛm nyina nti wo so deɛ aberante yɛ yɛ na ɛpɛ sɛ ka biribiara nkɔmɔ papa yi nam ne ne kasa ɔbɔ so ɔtumi ne ne nkasa aberante ɛno nkwadaa wɔne aberɛ yi bɛne dade ɛna yɛde akyi aberɛ ekuta kaa ɛso aberɛ ne kaa ne mu mfa ahoro ne kaa tontumi fa ne so afa kuro obi na kɔpɔ ne bɛ ne nua ma ne ne fa ne bɔ te saa mbi bla na akɔfa wo Kɔkɔrɔ wo ekuru tini fi obi no bɛfa no ne kɔ so te ban kɔ ɛno na hɔ di obi ɔne nti sesi a wotu kɔtere ma so wotu ayi ɔbaa no wotu no ɔne ne yere no na ɛkɔ yɛ sɛ ɛnneɛma wɔ hɔ no ɔnka na budi ɛna osu nsum no bɛsu ntɛte nyere na yere ne nkɔpɛ bɛsia mma mmerɛ ne bɛyi na onya wɔde ama no ne sɛ agya maama kan ne nsɛm sɛ eye wochei a one ne ba Gladys ne tie no wochei na ka kire ne yiri ya Gladys no obotire ni se eja maama ne yere ma Gladys ni nkobo ni ti nye so okobo nti amaame ne ebayifo wo beka no ena ho ne ma wone wochei na wono so nkola ne nko na na ba mai ho sansa na na ebayifo wo mko ba ne nkura ne yale ti de eja maama nso ka kosi ya ne se bayifo de enwale ne ba ti abodua sese ne ba ne nim no ne be mai kokoda ene ewiase ha nyina ne snapu na mo amo wa yeso na ara no a awrawu semom se Gladys ne pe boy no sa wo hwa de na Gladys ne penikum esuduabo ni nti esura banti ye de ye bompa ye se omo koi no kakoma no beba fom na sa be ma ne so abodua iska so no so nasini so dibia enu so adade kronkron enu so sa adua ne so hye etu ama wade ne de agire nyame no wane beba mu eti na de wo ho no de adamase on se de ye ka feedback no ye mamu hunu de etua mu ye nua bi wo ho ochena ye mpese ye beka ni nyina case number 1 Teresa J complainant Pechi number 1 one on the airbook kunadi accuse Collins Wopoku PJ ne guy name no one so wo Pechi number 1 court all day in court piao Allah wallahi abaima wajiji ademu dodo ni jinnem me pa chao etesai shame hey me wa Bible me wa Qur'ani ena me wa podua pede yi achompa Bible baby ya Bible so mo ba na mu twantro ade nyame de obekorokoro onya mo hwe pejai fansani fan page akosoro eya me Teresa J asama American bi kura me nsem Bible no kura trodo kontompo nka ho wonya me boa me all day in court mama ya wiei ewie de boko me baba ye edumre bi na ontene fi mama ne me transie no agigi adamu no ebra wodi betie mi awo ye me transie acha edumre bi na ontene fi hwe na ne ye hu no obey mpacha betie bon no obechim wo hwimu abe na otwemie no koboso me ne ye hu no nti me duedue mu a no mo ye se obi no so mu hu no wo agemesu ipacha no wo fan agemesu no so to number 1 no so wo ho no okay nti e na me kunu se ne namfofo so aka chen se mo hu no wo agemesu ho no na de be ya ne se yeso so ye ya ye hu ba bi wedai wote e na boys bi se ne me kunu nya dai empe kakra mo mo na mbe dai mo de ne beba na me kunu pe kakra mo mo e no mo ko wurawura mu a na mo de ne bae so mo de ne bae na nkyere mu ne se mo ne ona na dam ne namfofo bi ma ya te so ono ana e dai etie
timi kram kas anama no muni maame obi ba aba ofie wuntimi empam ne se bi ade asa na se ko ofie timi yese maaya no so mo nye de mo fa maaya no so emmere wo mo emmere me emimi sa maaya no se di bi nti no ba ho amonye de mo mpam no nto mo de maaya no so bae membisa no mo se ma ye de ye ho de wo ma ho anwumere ana se yi anopa no oba ho no no oba ho anwumere no wafiri ho kwa number 1 akoda boy bi efe no Collins wono enam se sa no se a nam se yo ntime ya maya no ankyere me Collins ni fie nam de me so wa ba won tana ase eno emu a hwese wasan hwemu bi ahwehwe na ne ye hu no me pa cho be ma wale ni sesi akra ne papa no me pa cho ha okay ti ahwehwe na ne ye hu no nti ho na efe ne se Collins no efre nti ofre na me ofre hwan ofre efe ne se we di na chi no ofre ne lie to ofre na me fai ti me fe na me se hwan na e ka sei eno obo din bi nam so ka se osim ka se free trade nam so ka se free trade no osin ai nam se de bi de hwehwe ne de friend Collins o ka se free number 1 by me yen hwehwe mu bi se eye wu Collins na wo dada me se enye wo no de na se e ba se mu se ye wa mema ho akere wo pa wa na o se ma eye me a nam so de ene rahe o se ma anya me hwe no nam se nya o hwe no se wo de no ka no kore no se mbibi no ba me ne nya hwe da mpese me ko school wi a nam se asam na o ka ne de nya ne ka no enam se mesrew me ba no wo sha wonya nusa wo hwe nti agro na ne di woni ni ntwa so kora na wo se mate o ma na wo ba fi nti wo ba fi mu a na wo san hwim biem wasan kwahye boy ne ho no ma ti boy no ye ye nam nya boy na ba na mfe na ade a wo ne me hele se bla ade a wo ne me ye me nye ho kra na me shada ka chen se ma bodua so ka samba no na afrem ba no fon so ma bodua ti fi na de kro ne ni ntwa so no se ma mate eno krampo de se ono krampo de ono wasi ni busa de obeya no bede obeye still na ade ne da so koso to osan hwimu ekọ be 3 months ne yehu no 3 months ya hwehwe boy no so ba bia wote ya ye bienu ba bia we de wote bi so obi am be so be kire ti ada na nwumre bi na me hu na danfo na me susu se wona di between na ti na me kọta de ti me hu boy na apẹ na bi kasa che me se me nkọ boy no so nti kwa na me se wonem susu se wo ye between na Emma Collins nti me pe Collins ache no se me hu na wona me de meche me chi wa menya Collins na ide ache no nti boy na nkasa nti okofie nwumre na oba ma mbe kan se mbia che onam se kasa eno se ma sesi ama frɛ Collins number na rae na afa ofre no se wonu oni Collins wonu awia Collins sim na adwane wa na mi kunu epam abema se fidifia hako asame na aba be kan sa no ene okọ we nua panyu ka chen se kopa papa acha o ma na papa ne bu ofu pa wo so be ba papa wo ofie ka chen se me ma ne ma no ba me papa mfa me ho nye de enche me nti o ma na enwumere no boy na sa ewie no boy no efrɛ me ba panyu Collins enfrɛ me ba panyu no to ofrɛ me ba panyu no ene mi kunu se hwan na o se Collins ene o se fafon ne ma me ene o se Collins ma pe wo kira kwan mi hu mi bo udua nti ka kira o ma me mo se ni se wawia me ba mi hu nti mi bo odua na wo ka kire ma me no wabusuafo mbe dey wo mo be ba na de ho bia me ni wabusuafo ayde aka na mi kunu bo ni dua nti wo bo odua no kwansi na boy na san afre na me fa nti me fa ma won se popi abo mi dua na akra ne ba me ha se mo na mo to adua ne mandi mo na mo hwe no na me se kra chi me de ba mo awade ana maka se mba ne mi nti mi hwe no me ba me wo ne mre tenten no wo na ahwe ne ma me ene no kate no nti eye na kache mi kruso wona mi kruso wona eduan de onye de wona ne on kanche na busuafo se sei na waye na busuafo no ye de emfa no ma ne ntena senka se be ye ono soso ebenya no bo betena fie nti me hwe ni mu ade echi me hwe ni mu abusuafo ma obi ansi wonom na me mi kochini number 1 hono ma na me hu boy na ma me ne nana na me de asem ni nyina ato wo manim ti me to wo ma kache se mi kunu bu afupa na me de me ye ba kan me pese bibi bo na ibesi na me kire no ayi de omu kosi ne so mfadwa ato am na se be ya me kunu bu beto ne mo be de obeda ne dua no nti ampa so ade che mo ba e ko hu bla no ene be kan asem na mo ye se ye nko pechi papa bi wo no ye omo ye ahemfo nketu anu ye ko betima da ne nti ye ko ye bo nkro ye so ye bo ye de no mo se ade na aba na ye ntwa yie enti kofa aba na bra ne ye na ne dua no ne ye nche oba ne ye de entum na akra no we de wo sha nti ye twe na so a sa ne ma na ekoso ni nyina ebejai na ma amene se wate still na we no ye hu no ma afie one boy no ehye baabi eno se kwana be na be fa so ye be hu akola ma amene se ye be hu no wo de mehwehwe na ba Collins ne ma ai te di be 3 days me wo ho no ma na ma amene di we e baae
Yes, any classes who Mukumpona, or my police for your day, and chew mo, and as one my friend, not quite was I don't pass with your fast, now Collins, ye nimuno. Not until say, and Rabama, Ebia de Moyero, Bombe Jamas in your day, Abba. To mammy, do a buy nice mammy and canasa. Nti kwa na I'm sister na me ko hu no me hu se mi gya no ho na say ebia mbefe no mo san adwane ensem basa na me say fine mate ni esan akọ asema ayi omo mbeda ni dua no yesan akọ omo ho biem nti ye ko omo ho biem no e na omo se ma me na oba no woyi e na o se me ba no wo ho na o se na de bi nti na ma pese o de oba no beba ame ya da ni dua na edai ya twena so de wo akora ni sha oba no 20 years 21 years nya ne nyonko wo sha ye bi nti na pese o de oba no ebeba wosi amede ne beba chese ensem basa ena penfon so wate onkonko fa akra na nyede ebla no emu se ukuada se ukuada no ode akra ne beba ukuada ye ko ho ye ko no maame no wa ama ye hu no no osuje ni a wo to Collins ne maame kasa ni nyemu so da Collins maame ne de we ne baaye no wode ne bedu ye be 30 minutes na bo na hase ye frɛ fon so wo frɛ no ena fa nam se brother na ha mesa e di agege samu no mesra wo de opena sese asam da ho nti me yehwene ye da ye na ni dua no na de opena be ye ne ho ade ne fa no ko na me kan se kire boy no ma me de ma ye ne ho ade da da o na so ye ne ho ade da da ewoy ene wo se ame de mama sofu bi ehira so wo ye fa ne se tre de amaye hu se ka wa hye ne nsa na me se no se ena me su ni adro no no ena me su yo mate ena me se menya sofu ne number me sese opoku menya sofu number na ode number bi number ma me fresh ni pa no so gitu se we sofu we hira so ade amo sofu kro na hira kola 14 years ni be ma wade so number no manyene sofu no manyene no mama se me frɛ number na afedie frɛ ura dinya nkopɔ ti me ye ene ye kwada nchi case boy no so sofu case we ye kwada nchi gitu mu se ayi no kore me ye sofu na me wotre de na me hira so na so wa asole be no so ye asofu nketu ani bia ena me su yo mate enu ina achi no na afa we say no so chese wo ya ensem basa nti wo ba fie no Osman cross ma misika me sumpe so otena nti na me de ama no Osman ansesa wo se mafa me se wo de fa sa wo betena fie nti ma me de be di be na wo eni na wo twimpo me nam so kra huntale bi anye oba ni nua pani ma na oba wiewia na wo de ko oba nua na obesa na wo de ko nam so huntale anye nti me serew omo ba me se duada ebena da ukuada ye so ya wada ye pachi na me se huntale anye nti ya wada me peska ma no akototo ntale kakra de e wo pachi ukuada na nwumere sa me hu akora yi biem enti e fa ne sei adam yo ho sa na ai Collins me ban se Collins na test ni message say de rahanu ni ho biem no obi foforo nti ye hwehwe me hwehwe ne nyedai emfiri ne honom ena me send voice message say wo de wo na menim se me ba ne yedai e wo ho me de menim obi ya wo de menim se oba no a entamafo nyina yedai edi adanse se me ba no wo ma me kra me dance ni nti wo na me hwehwe mba na yedai afiri wo honom nti menim problem esi wani we ntam ena we ni dwan ko mi system ko so we ni dwan ko mi system obechemu no yese na one ne da nyina no boy na video na fe odi atoto ye fa ne say Facebook ko se de ben de be odi atoto honom nti eyesa na we ko hu ye no we no bobna eni osumpa na se nyame wo bobna na de krone tale wa ha mu se Ghana obi e eni ye wo bobna se de ye twa di ti no fi se wa na anwene se boy ne be ne sa enam boy we so pie ba me bo no me be che ne nsa e de bo maso yo e wo abema no ho ena ja ye didi mu anti enra se na boy no we die se de we tu atale na wo se de we no ho wono no ho na wote na se woni ne ho biem no me wo ho anwumera na o boy na ayi Collins ne frɛ me o frɛ we nua no wo se e fa ne sei o makɔ sa boy no honom rahe no wo nti mo de ne ba rahe no so wo manti yemra me fa na se me mra me fa hwan ena o mo kate no nti na side de nti mo ho na boys 2 e de we se bae ti o don bae nde ne nim se Collins nti me kunu kra de obo ba ko ani so nti ena o me yeso mu dwa na boys nso mu nyina honom so mu nyina na ye keka kanse na che se ensam no ensisi so nke hia Collins na we na se Collins ni gina honom ena ne bla mo ye se no kwa kofa Collins na ye de e de naba na so mu mienu no de akola no wo no honom no o mo nka nti ye na che o mu du honom no eye dede nti o mo yire Collins obo de ba Collins ma me so o mo fa akola na nye de emma
ena omuye ya na eja omugya akola no mu e ma ofe ne sei akra no ko e na we nso so ne bela mo ye dai e baaye intimidie me ba me dia be na sei me ma wo me ba fine wo se wone ne tena no so no Collins mo mu bodu ato so so bi afa ne nyonko achi e mo bodu dai yo ato so nti o se boy ne ma me ka chen se Collins dua no mo wona ne yen abi kuna bo ne dua de a mo Collins so nya dai e na ne dua na mo dai na Collins ne ma me mo wo ne number wase no number o se ne phone asai yo obapa me be kasa na ma me mra wo ho yesi yenchira kola akwampa wo mfa so no nyina wo mfiri hu obe how many years about 15 years every bay na obe to me je ne ho sa ti me ko se be ma dem boso me miensa Mama, first day na o started Saturday no na abaye nchen. No na abaye nchen nti ye omo no na na da. Nti ye nyina ya deda. Wa na ona na sole ye. Master so na obebo op no say ijala. Me hu ra he o. Na me say na bo be 1. Na ye nyina ya sole na che say ye hu ni sada. Nti afa ye hwehwe no na makobo wepu ye hu no. Nti na say obi anti mi na ene ye tete ho. Ti kwansi ye say ofiri fichire ba bia wapi aba. Enam se na akwo he amene na fofo bi ne ekwa agemesu ne chesensem basabasa ntimi yese ye bebo no eno na se daabi na ye mo no enam se daabi anti wo se ye bo na ma se daabi mi ampansa nkan me enya ne hwe na bra bi so ablase me enya ne hwe enam se mate enumu ho no na fe de want kasa bi oko school o no form 2 no so wonko bi wo de ne to adwumam daabi adenti na ugya ne saa wa ono oko school no wajai wamfa na nto adwumam no tete fie saa adwuma no de me am ka chense me de betu ba na me so ma me ewu ani ye be call no mo ye nodness me be frafra ni bai o papa ya santi no okay enti no yes ano me yese me pese me kosire mu ne ye dai eba ti me koba eja pa de me di pa na me de na akwakoto adwuma wo bai bibi ha no wo honhom sem bi di nachi oye bayifo de ne ha no bi amaame onu wadi nkomo bibi ha no oni bi ni nkomo bia abi je mo fa video ni to so yesi video bia na oni be ma na hye kawa ewo mo fa nto so ne yenhwe na yensamla na akire sa wono akola no wa ntafe no no me be da agono so no mo fa video ni to so ma ne yenhwe ba bi kro mo ko hye kawa no nti na kire se mo mekomo de nana me no aduane ton de me to e first kwa na me nya adwuma no mitimi ko ba de mu yafunu nti mitimi ko ba de ono to so sen ono to so mienu enam de ka arefo ni o Collins na ehye wra he kawa no em wasem kwase am wasem aba wiase o hwede na be ma no wono wasra ne nsa nku ana wo ne nsa watu nso we bi otu garam se ankasa boy na wo hye kawa ni woni one wo hye chei boy na hye chei right ukun na hye chei hwede wa kire hwede ya kire ne ye hotai ti saka we emai wa ye o awurade momra sompa momra Facebook na momra sompa TV mu amohwe hye ne kawa mame na kire se wo ba nya de akomode no me ye aduane to aduane ene de yi mo krampo bu a me ka bankunu mu to ni abete bu a me ya mo se ti Collins ne nanim sura kan ai se de woni afe no oni omi am se ma na de bankunu afunu yo papa se aduane obedi no amomo o papa ma me di ne baba akopenti o mo ni o mo agoro e de na mbedie de o me ka na papa se no amomo ni chese nye komo ne no na se na alele nkuya na ne mu ya ne de na ha mu no hele wafi mu ko emu ya ne de frim dokodokodo enkrai no fo no kra mamu a na ka mu ya ne de ti sesibe no kan no fo na mamu na de ko to adwuma mu a eti se ne kura ba wo ba ye no ba se de ya ba me be ni nyina ne se Collins so de me ba na ko one na ko sofo ma sofo na chiro ma wale so sofo kura ye bio nti me ba ma no nti wo mra no me kire mase afa so mi ba pani no be wona paso ohun we nua pani na be wona paso Collins no ba pa oye de adwuma ma test me pa cho ne yiri ne de me ba no so no no be benya ne ho mele na wo asema me no
metimi akase ma test wa fail you sa wo bank fu hia kodan fi hia du night to me gene ho sei dia na wo eya ginsem wo ba epani no friends 18 years me ne na tifie da sori bibia me ne na tifie da sori bibia 18 years no na we momo ya kitwa de na wada ni dwamafo yi ono na uche so kan bibia kira wan no so won fa hwe ho ni wo se mu ko emre bi we ya mu emre kola mfi hyedu na tumi ko hye be ma dem bo so me miensa wo mu ma wo nko a emre me kire ne bo ne sa ya bu ni wie ya mas ni nua pena so ma kura se won to na ne pant kura ye se no waje ko se no odi obi amabu no no wa pant ene osi we ma me e wo borisi oba ni nua pena ntale no abesesa no de ko ele we call ayi we Dr. Salas we helelelele ena abey ne tuya ne desesibe family ke right me ba fefe wo mu nko a me dofo eti se asem ni nyina ne se omo nani dua no Collins ne nani ni dua no so according to ne oma boy ehu dua ena Collins ne maame se ma we ne ba ne nani dua no ya ma family se mu bodua dey atoso ye ba tie se den na wo pese ye se dem pese me yen se Collins no wo mra se me mfamba ma na wale no de akwa masofo akira so ahye ne ka wa mementi ase sa wade no mechirem na sa asofo kura akola mfinhye adunan wono so ba nanim wono so hyira wade so no wono so mra mechirem ede am asem na ekoso Ghana he na fe so maame ede abodam sem so mo modua no so no se mo na ne so maame no so no ba tan Collins no was o fie sei Collins no me also 21 as bibisa ena we no 15 asane be so metu wana na da na wonyin sei na why family planning mpacho mi baba no honti because akola ye wo mu saa wonyin saa na wa wo ho hawo ni empedro ma no so bia wa a fertility problem wa order in court kanisa abai na je o ma pedro ama na maye Ghana maame no eni ohe ra eni ablante na gina no as late as no mu gina yo omu kokuma se mo yade ya kire ne ahotan area se bonini akoda mfinhye dumienu dunum watu fie ti be ma dem bo so me miensa wo so ahye winter jacket sa America ni a woti New York ya pam na adwuma hwe de bo kire abata manhu amane nyame bebo am wate na wadie mu oya na abadia ya sa wo banda age be mesa bi wodi no mama menka kakra na ma sesu yede mo kana mitie ma wi ame ho aka bi ma sem edi adwoada edi adwaman adwajantra yo era be kasa na yeni kanisa nkodi nkomo timu de mo ntwen yen na wura ha ne yemebusa no se dwaman honhom won so a D4 pokwa ha ye bebo deliverance sesi a na steam bet ye bo me bayi mu no minimum midwife a wa fa na dwumam ma tese ko se na mu oya abusuafo ye ne kanisa nkodi nkomo simadu wo pa bibidrofo a wo ma ba o man mu aye adwuma che no mu ni asem wa kanisa ka ho meti kanisa fo nche enka otachi ma anya nne minu yakwasi asi no kra na ye o mo jingle ma wo mo kanisa ani eti minimu wo mo papa waye bia mayeda enimu wo mo pa ma bo adwuma cha wo mo hu nimfum so bia anti enye me nwanwa so o ma ba so Sompa Nkomo so abusuafo awia mi wura no montinsim na ye nidwa medase ohima ya minshira o shira unso se obo aye fitachi man minimum se obo aye so afiri ye gu so den na kanisa no awiro se mo ewo mu no se enne mama one typical example efa gay na se mo me kama se mo akora ya ye be se mo pa wodro mama one example ya research ama ye hu se nkola under from 12 to 16 up to 18 to 20 years baba so adokoro mo ena mo ho ye omde
baba so no the feelings in so ba yes enye adwamanyo eye baba so mami me nkyerɛ mu yie na te ase research ama ya te ase sɛ saa de na ɛmoa na ɔmoto nsuo egu ma na se ma eye pimples afei ebi efifi bon sɛ umia na nsuo fufuo ma efiru ma ba no saa de no to ɔmoto nkɔhwɛ ngu na se a ɔpɛ friction ɔpɛ sɛ de bia bibi twim enti no mfrɛ nti dei esu tia no wani taso se wani ba ma no edi kaso wadi twimu no na kyerɛ ne sɛ yes but woni sɛ yade ne ha ɛno nti na gonorrhea no dokoro ɔbaa bia etimi kyɛ ma ne di bɛyɛ mfie num no wonim sɛ saa de yɛ ɛyɛ mi ɛyɛ baba so saa de yɛ ntwide yi a me se otumi kɔhyɛ 2 weeks 1 month 3 months ɛnyɛ wɔno ade saa ntwide no ɛyɛ yade nti ɔbaa bi a wo hwɛ me me srɛ wo ukɔ school anaasɛ wo akwala bi wo fie na hu ne sɛ na se nsuo fufuo bi firi hɔ ba ɛyɛ na ne pint ase draw Ghana map wa utumi sɛ wo mu a utumi sɛ okɔhyɛ adwaye a odwale ntɛntɛm ɔbaa de nka utwa adwaye a ya yehu ye sesie ho ɛnkɔ saa tɔkanisa ne ma no nom ɔmfa mbɔ ne ho ban emfiri baba so ho ɔmmɔ ne ho ban emfiri white ho ɔmmɔ ne ho ban emfiri saa ntwide no ma wankɔhyɛ ɔbɛɛma bi dem ɛnam yadeɛ nti ya pa sɛ akwala ketewa anaasɛ abaaya wakɔ awɔdeɛ anaa wonso awɔdeɛ na ntwide nti wokɔ bɛɛma hɔ ɛfa haw no yifiri hɔ haw kwan a bɛfa so bɛyɛ firi hɔ no sɛ nom kanisa eyi wo haw nyina afiri wo de ɛbɛma wase awo afei me ma me yere ma me mama no deɛ me ka kyerɛ wo mu no sɛ saa deɛ no a wohu wɔ wase wo se bɛɛma na adeɛ nne so no ɛyɛ wo ho kwan plastic ya lusu ase adeɛ na te afa so plastic ya lusu adeɛ na te afa so ɛno so de lusu saa deɛ ne enti entimi nyɛ kanisa o ɛmfa nhyɛ sabio mesrɛ o ɛmfa nhyɛ bɛɛma sɛ bɛɛma ne na adeɛ nne so bɛɛma deɛ bi ani ho esua da wo deɛ ne yɛ elastic expande nti wo gyae a na asa aka mu nti wo deɛ ne sɛ ntimi amma sa pɛ ne sɛ fɔto aba na no pomasibrɛ ne sɛ pɛ kanisa nom na honto kanisa eba mesha simple wo de baabi a wo drugstore bi a wonim sɛ yɛ ton aduro wo mbusa sɛ o pɛ kanisa eduro na etu baba so ase no tachi ma de krasa mo wakentai na bi de sɛ minim te kanisa titi aduro kente taxi rank baseline pharmacy jemo na ani mu de sɛ ma bodwuma boa wo man bra ka simbi for infections I can say gonorrhea and syphilis no sɛ bet na nipadua kwa no mu a ebet na oba so a etin ha oba yi gonorrhea tin stop oba bi na wo oba bi betuma pra wo so many good years so bo say wo ne ntimi nya den entima dodo na de kwahye ebi obi na eha me anase ebi na eye me the moment na gonorrhea ne bet na no so no wan hwɛ so ampe ne pomasi bre enti etna no so from day 1 day 2 saa kodum pempen so bi sɛ oba na kora na amana tenka e friend sɛ libido na yeden atekɔ oni be ma hia na onte de saa ya yade gonorrhea kro ya timma ensufin bi gu oba pampan bi bo oba sebi imperial sɛ sebi anya ado emra oni ni hia na no wote pampan bi wɔ na se ya enu ye friend bi bi mpoma sanete won sɛ wi aba ne sɛ we de wi de opa unsa aka be ma ne sɛ mensa de aka mom no so dem tell no man koyi no kanisa heba mixture eno ene ye product ya ebeboa wo atu sa infections gonorrhea syphilis no ebe ye firi ho ye oye nua ma no bi si wo ho a wanya candidiasis a my friend say odepoa ye ka se obanya white ya white a my friend say odepoa no eye normal mienu na ede ye den ede ba ye ka se white ya gonorrhea tin di severe white ye den ede ba enfemfrema de a menua mata ye den edi adokodoko de sugar food bebrebe ntin de white ye den e de brown ba e ma ne yi saa white bet na oba so a ahyase ye tena no so no anase emro hu se hu ade mfita bi wona se no wato ointment no ma bi hihye na se entimi solve problem nya den emfa ma no maduro ma ne ko nipadua kwa no ne nko nipadua kwa no ye den adwuma na problem bi a abet na nipadua kwa se ye white ye gonorrhea ye syphilis no kanisa solve saa problem nya nya den emfa ma saa gonorrhea yi eyo oba ne bema nhia mudie ene de spread enti se bema obi oba so ye den ewobi atams no se bi tu se ebia na se keka na so bema ebia ne bema mu ye ne bema mu hyehye na no nkwa koto product ne wa ye den ne wo no ekoba ne saa ne wa no nkra nka ye den keye because of so pattern na ne te no
wo gonorrhea ne bi ono so obi eye nam san ya de enti the moment na bema wo gonorrhea oti pains e wo ne bema mu no hwe hu se so ye ne yire o se ye ne girlfriend na the same thing oba no so the same problem ni enti afanu no mienu nyina nye den enum mom no mo no kanisa heba mixture sa gonorrhea itna bema so a ekoduru mra bi a oti pains yawo e wo ne bema mu ekodum pempen so bi obe hu se ne bema mu ka no pet se abo be hye ne bema mu no rashes bi tingu ne bema na kawana no na hyehye nsuo o ma na ekọ o ma na ase aba saa ya de gonorrhea itna bema so koduru mra bi a etim obema no so te etim fon yeketo a na so wan hwe so ampene pomasi bra results aid bema fana eye uye bema bo se wan kasa no asenna no ni oba no madurawu na onim wo de e bia na obi o tie yen e radio no so wa wo tie radio no so no yesere wada wo ma fa open no paper na fa number na ya na bi kura na obi tikam na obi sifu abi obi kura na obi afichire no wo tie yen Bacho for 0247 88 74 36 0247 88 74 36 and that's 0202 99 09 43 0202 99 09 43 eno any kanisa heba center ebia yenkomo a ye boy wo how wo question na no bi frɛ ma no yɛ manika ɛyɛ ma ho a na ɔso wɔ UK na wɔdwonso ntentem ɛna me ka kyerɛ ne sɛ nana wada roma o sɛ wobɛgyi madi na wɔ abrokyire na bɛgyi madidi a taduro yi baako pɛ wo deɛ tɔ baako nom hwɛ sɛ bɛɛma sɛbe bɛɛma a wodwonso ntentem bɛɛma o bɛɛma no wo se first na so sɛ ehin bɛɛma wo se bibi no emu nya dene bɛɛma wo se usisi yade enko me pacho wada roma ade bia mo se fa ne sciatica pain ya woto ase be ma bia ya woto ase twenwo be ma bia ya wo sisi yade be ma bia ya wo ayemutim no kafra ade wuntimi nye ogoro ho kwa ogoro do ho na ema dura na jo anu so na ho metie anteboa research ama ya tia se yere usomu boa me be ma bia ya wantimi ne ho kani ne dofo ampim no ma ne ho anto no wan meeting orgasm no oba no wo mu no wo de sika dan abo bi ne nam na ni sufi yes ase wo se nyame boa bo se obi a obo se ye maame no start fra so kofi papa adwo papa asem no hwehwem no kura ne se ye fra daddy ye fra dada asem aba nti se wo da na didi a se wo ye daddy na dada de a na obeda no wa daddy a ene ye fra dada no nti wo se daddy honey sweetie chese nsem papa baby you are there oh nti ye ma we hu ne se be ma wo hawo no ne pomasi bre ne se wo benum kanisa kanisa nti ma no ntie baba so adokoro wo ba bia bie eya nso fufu gu ba bi ya turukan eyi sa akatoa na pampan wo mu a mesre emfa nhye obi koto kanisa no mbotoro miensa pe wawie wo hawo wo be hu ne se eduro ya menum ye aye different na ama me yudie mu nso ayeye eno ma wo menstrual pains ni ko menstrual disorder se firi so ma ho ato nti the man betu jana ya soro asem se de wo si signal mi there be time na so yemre na mu 40 yemre na so nti eno etu de eyin na obi nso pe bi obenya ye wo mo pe bi mpacho wo nkran ne ni mpatemu dia ukọ kobidia na na boache wo pe dodo atu sa nkofo mienu ankora makora akọ abenya bi adequator ubetumi atu kobidia ne na boache afei wo mankasim ne cape coast ne mpatemu a pena heba o coordination park junction ne so afei Jeff enso on de o mankasim beto call rounds ba bibia wo pe bi atu a ukọ no ho a ubenya bi nanso bia na de mi kan wa nte ase na pe bi betu bi a wo kumasi ene ni mpotemu a dani misty colinac ene for dimension so ubenya bi o phenomenon nso a na fe yetimi enu adi hu nkomo na asem ya wo ho no so ye no ato aso aka kanisa de abusua mutum so na tete aduro ya me amenim tachiman ne wo na atram ho ma asem da fa number ni twato na so leko fa number ni tujani yanko 024 788 74 36 024 74 36 36 yanko ponisha o nshira so sada se ne be san hia kanisa
yedamase enya sem ketwa yenim wo bu free tete kanisa me no na atena tachimaya ena yede aba kumase nso a wo mu di machie ena me free tachimaya ba na Apostle Johnson so frɛ me ve mescha wo se adazo ameba meba na me so ma ba Sompa Nkomo no so nyame hyira mo se magye atumu na obapa matters betrance na yentoa yenkomo no so na enne asem ye che me doboro ba na ya rehosem madam enti say de rahe wa bafie e ba chan no na boys bi de ne bai boys two bi de ne bai na o say no ni Collins ne dem no odan be obema foforo na say so ni Collins ne ja obema foforo they say Collins no send me ban message say we na free ne ho woni ne ho so call boy foforo ho ena mso me se me de me sa asem kwa de me mente fi se wo wa na me hu se na wan na de rahe ni naked picture ne to social media no sa boy na Collins ye mo fa ne audio so no nwum na yentie na ewie a na maba rahe so Collins no atemu a wodi no mo ma yentie mother way mama kan chilo mama kan chilo ti video na me de send mo no nyesi bia ma share na me gugu gene ma asio gene mo na egu me mani ma ase ade nti na oba obusuafo bia em se me no wo ho ba me so me no wagya dada wo akọ shake gidi wonchen wo san so ti me kuro mpachi awo akọ share ne nchen na boy ni diu ese nye me nua na nye obi na be ka kire me akọ fia dada nye se nkonya ma be chemo se me ko to so no na odi abufu den edi ba be chem ho no so me ko me ka kire boy ne ma me ka kire boy ne papa say girl no police for hwe girl no girl ne hwe me e so hwe girl no mo bana am kan sana amade ba be chem ho no ntu mo da ya nto ba sene ne me nkasa so ati ya nto ba sene ne me eyaw ne ni brain am di post this video no because me say me timi be bi me no gay me ni gay na jara dada ba gay na so so ti picture so na picture na mo ana mo say me ho no oba me so la me ko school na me ni mo time me ni ama konante he madam me kan chiro mi suro udi bi ma me atem me nka hwe o yo oba me nka bi chiro so ati we de bi CBI ama na me dana say why say gido no tina mo ho no ama na ko che ne nchen na bi case bi esi na mo ba me fie no na me kan chiro se ge no me ni gya ya che na se gido ne o se nyinsen bi piem na se mitimi di o ma o but da bi si why abusuafo mu gimi why kwasi unya ma ka chere me o baba ko hihi na so kono nom sa na ono ma me abeko na ma me akoyi case ama ne metu for police for tribia o ma tribia so ma be che papa kwasi ya se mi ntini ngina unya ma ama uni misema ma ka chere me o me abusuafo no ye be ye na da mosomo ba me ntumi ntina ba ba kon o me ngina ma ka chere me waso ba ntumi ntina be ma ba kon e se dwaman na o funu why o be dimi uni ba ko na ne kasa o me hu da won so hu me da won ko be tuche abuo funu o ni bana ne kasa na o fu unya ba ne na like me mistake ma ko he jimi fo ba asia ba yo ne pan chukula won tumi nsi abuo funu te se hey mo na mse na wo de ama ne de o uni minu aje hu na adwane why on we pillow se kan twane nsa o mo koye adwuma nya se kan o mo koye adwuma na shi e twane nsa minu aje no we pillow ti se no antokwa na esi e no ono hey ogwa bi headings hey o hu minu aje so hu no ona na benage ebo ne nsa no ona on plan so me mo na wa yire no asia o de ti papa obi to betu abobla ona on plan so me mo na wa yire no minu aje pillow na minu aje di on hey se plan wa plan na yin ono yaketu obi na mde na chi sa na ule kwa ba wole ku case we si wole ku achi ito ma no mo no he na yemi nwan mo ya town boys ka town boys won town boys na check me abu ofu bi jimi a kire me town boys area boys me no mo nkasa o mo ho nyina me obi ankasa ada enso mo nimdi wa me sibitie mo se me mpem ho asem ba jaman na ka de be samen abu ofu no we shege ama unim shege ama me hu pachi na mama hasi ama me donya me enkanka ne yi ena ma ansoro ho me donya me ama try me hey hu me nwanum bia adwane so ate hu me nwanum bia adwane
o be try na gido ne de o me bomb person me hu face to face and me me kofi o me kwa ko petrol ho hey udu David ubu ha yemfani njimi o nipa bo ha o so asema wo ntwa so me kwa bela me so asema me ntwa so because me din if I love you intentionally but if I hate you I hate you passion put down wasia why mukasidi me se mukasidi obusua for me so bi amoye be ma mo mela me fie obota hey mo junk man mo junk ese me nchire bi amo mo fie ho mo mi nka se me fie na ama fie na me kan ko di o ba me tem kan ko di ho no ma me fie ho no ma me keto fie ase o de no aha ase o de no petima sa do ese ho na mo mo pa mo hwe me mo mela ho abo shege mo ya na mo so mo ho akome ma me ba ko ni fie ho kwasia o ho ya ho akoya ma tin kwa mako jimi a kire mo he mo mela fie anka sei mo mela fie anka sei mo ba so ya mo mela numere he shege wa du wantwi kwasia panyi te se mo twasiri mo nya mo so afo twasiri obo dam papa kwasia mo nya ko bo adwama na ye kan kwasia mo de be hye me sei ono no wa me nchen obo dam papa unya ba unu titama me start din na me twa na boy obo dam shege kwanko be se me kama nya na chiria ko be mami school fima ba sa buofu no abusua ni da so ba mami school shege turum kankan abo ye bodo gi kula na turum kankan kwasia shege wantwi kwasia fo ama no fele me fon so ka se me hia no ofisa mini mema wo ofisa mini mema me kwa na hia no kwasia mo pekimi akọ otimai kwasia ba kimi akọ bia me ku school me be twa wasi buofu no be se me wi school pay for but so kimi kwasa gido ne be kila tum kwasia school ni kwa ja ona gido no de fu ne be tumato be ja ayo ya buofu ni ja oba of flame sa ba so pamacho me nyuali dwamanfo ba wai ma no ase bi wari dwamanfo ba buofu no kimi ba te se adwaman kwasa me duwa hey me se me pen me here hey oh I like it baby I love it hey Rahel ewra hwemani mu e woni yesi ya bo dog ya sabi uturu mu kankan waji wani so mame hey peja utina hwemanim hwemanim ko mame ni ubedie no me wo Quran me wo Bible me wo podua de na ape wo pe podua yo mo ye me ba wo yeti asefo ai peja kosoro ba ya eya me Rahel asama me bekan kasagu mike ni mu ye ate eya me Rahel asama me bekan mi kura mi podua no kura nko a kontomponim podua boame Allah walai shele beti shele dan kayiru dan kabam hey right me teacher ma hey me ba uye sheje na wo ma me so na me kire wo se me so me yedam duruwa dan court hey right asama wo ma me aka nyina wate abranti a ye frɛ no Collins Opoku no de na wonim fa ne ho kanokura nyina wakura podua we yaduro wom nti echewa no de nyame a onso ma me isu won se wo ma me isu wo hia Collins wen yes side one mo side he yeah new site into about so ba wo kasa na ofo ma ne so kakra wa ba ya yet new site into about so ba pictures na me hu wo di hu no wo how many years 15 years wo pante ye dodo say wo pante ye dodo say ana do so bebre ntumi nkan say ntumi nkan wo bodies nso say ana wo bodies so ase onufu ate agui ada na bi na eni o wo bi wo share no mu new site e no so opew pachan e na wo te ase pachan na ye de na utumi free fie ko tra ne ho 3 months ada wo fie a wo ma me hawo
aka share me say a police for hwehwe no fear na police for hwehwe no ntimembla na me koi na wo ye a judge na wo ye lawyer ti no se bra na be ndey I say me ba hon me ba ya na atu betwa sa na ka kire wo ba ne ho a prosi na ehwehwe no atu betwa ada wo ye scammer pacho da bi na dia na wakoyi nti a police for hwe no ma mu dia police for wo ma me no dia police for hwe no pachan eti se wo ba menti ase sa tam na one na tena be sei menini tina December ni mu hono December ya na uhu no ena utumi ko hye ne dem 3 months eno ma ko tina me ko hye ne hono mu 1 week ena ka kire me say o se ma me mo ba fi ono nti me ko tina madam fu bi nchen wa ajimasu tina che se nwumre no wakoda wonu aduane na wakoda nwumre na boy no Collins no ade adwuma pacho ko school ewen armed forces ena wo de wo waja school eno no ko school eno odi wo mu ema wo ada na wanyam why family planning pacho dad wo wa wo ho hawo pacho dad na ada na wonye nsen anare anu oyisu condom Rahel oyisu condom pacho dad edi asem no kan ya ti utumi ti ase ma ane ne tran na ohwew o ma uska to duane todo ya oniska na mo yede na ya udidi ya me ko madam fu no wono na ne maame nim se woni ne nete maame ni hu no ka asan e ofie wampam Sata mnenye se fi ono no wote no watu afili na maame mo hono akotran akotena ne maame panyin enchen na ne maame pani no ko ofie o wan hu Sata ne maame panyin no oyekoko krachi ntin ya okoduto koko sina maame no yo oche tina chese fie ona na motie mo amu wo modan pachan na obi okọ school no e den no ma waduane di a enu nti wani timi kọ kan ho saa Osaya adwuma kan o ye da adwuma obo sheet enu ye den ayo mo bo ayi no dan su no colors ni bi na yeso mo she kawa bi ye den no so o ye wo ho ade a wo no wo maame no papa ana frafrafo mama mremu no ba ma tumi ye wo ho ade a wo maame no papa nya we ye den no o ye wo ho ade no Pacho ndi ko Kate ana ko toy ring no pachan e na mo de koma asofo no pacho mi nim sofo kula wo ka na mo ko asofo bi ho pacho da nti eno de kwase akeka keke no wo keka pachan no no ana de kawa ne hye o pachan mudi nsi bi se bi a we gya ne nyonko a bibi nye no pachan mudi nsi pachan abusia mo mien ko computer so adwade emra all day in court to me so kokroma ya to trader shako powder bidia droni bibra me wine edro we aye pa se wade bibi a wudro wo mu no wonnom trader shako powder amono mu wa na yi sunsu asobo ne na firi so ana obi nom bibi a ye wudro na wonya bi de mano a edwo ano e ma nipa ne nya ahoto oba wa kan okore pa wa chese trader shako powder wonunum biampa eye no kore tiefo so bi num bibi a ye wudro ana wodi aduane bi a wudro mu na e de ohabre nipa duano a trader shako powder bidia droi e na betwitwaje no onom trader shako powder no a ebema na ho ato no fom sa wote so obi anu ano ne bi a wudro mu na ha nipadua no a ye obeya ne se wobesa trader shako powder atre ba ko de agusuo grass mu wodi atre num na de manom a ebema na dana ne ho ato no trader shako powder ebekọ akoye yefunu mu adwuma ama biribi a ye wudro ana ha yefunu no afiri ho kora entimi nua hwehwe bi akira kwai na beboa se wo pe bi ato a kwa so kora mampon Pentecost asoda no ho ana White House da ka hunu se dure nya mapemfo abata wo manofo ana nkwada woni mfie dumienu sa dure sa wonum ne don hwe aduonu na ye chi na o haw ne da so ho ne mu akohu doctor so person ofra 0243 943 413 ana 0260898914 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu agye atomo se eye Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo eti apa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell
epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre e wompam obarima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe herbal clinic ya wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi e wo abe herbal clinic wo hwehwe abe herbal clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site e wo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 say yo hu and obi de yare ato abrabo so am se bra abe herbal clinic e be boa abe herbal matia kan so no kra yare ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni universal natural clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo taya wo ya eye no mpemu yare universal natural clinic sabra ene massage ni bia be fu niama pa ene animdifo ene wo de be miemia kakra kosisa won so benya wayares ana wodie no eye tridi yade malaria typhoid yade ni ana hepatitis yade no ene hawo a eye universal natural clinic ana mekanfo de amawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan universal natural clinic na doctor fo nimdifo no won show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani fa so be ho universal natural clinic ana fraying e was 0556 244 102 and 0200 158 272 Universal Natural Clinic Nyaminti ubenya wayarisa. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na ye wo bu ne tot da man. Kwaju, ayasa de ye pa. Be ma de, wo ho a na wo ye osisi modu. Nansan, sisi yade de 40 si me ne me yire sui. Ayasa football. Opasman numa pasi ama no. Opasman numa pasi ama no. Ne basa. Kanisa Heba Mister. Ene ye di asisi modu. Me num bi na me yire num bi. The main reason wakekada oyendam papa kanisa no. Oh, aduro no de ye. Kanisa Heba Mister. Wunum bi a na bawura osisi no mu. Eyi sisi yade nyina afiri ho. No na de me fi ha pe mokoto bi. 2 minika pa. Ma honya ha. Wo ye oba o, bema o, emfa osisi ni agro. Nom Kanisa Heba Mister. Kanisa nya na wo man mu heba. Ene pharmacy shops na emu atufo 0247 887 436 and 0202 Adre nye ma pemfo oba ma abofra no fo ene mofra ni murumfie dumie FDA agi adwadie nkatoi yi atum Ebusia Kanisa Heba Mister ena ye kanfo de amadofo yi ene o ma ye adwuma no wache sesisi yade pa ne brayo mu ha gonorrhea wo ba su fitegu wo vaginal discharges echi wo ba ni monyam to twene eye Kanisa na sama blood circulation na ye dwuma yi chechiman wo mo kenten taxi rank wo mo ben baseline pharmacy kumase Danny Heba Mr. Heba Apidan Colinac Encrine eye Halus Heba Rota agent Okanshi drug lane en atakwa abibidro fie bogoso unique Heba Tamale PK Gombila Pharmacy ni Heba en asunyan so Cab Heba shop Green Light Pharmacy ni Mosaic Debi sonso eye Kanisa Heba eye 0247 887436 Tabita kom Tabita eye du papa me pacho bebre wo se eda ukua da bia wo ye free test e de ma won me wo prostate any diabetes ti we akwanya wo betimi akopie kua da bia beko na wo diabetes ana prostate ya ye be hwemu ama wo kwa ye nye wo hye wo hye
brabo mu how infections awodo awo mu how burning sensation ya na otadua mu hyehyew usisi mu aye mmere ni nyina obetu ase de amount obema herbal treatment o amount massage owi obe omogya mu hyehye mu enso de amount scan awodo ni nyina Tabita clinic wonum asom wonum wo Madina and Crying Firestone Food Bridge Fed Food Bridge no a wo bra wetwa atomic runabout no a and atomic around where Kumasi nso sofo line oni alignment die no cheta kwani takra de sunwan wonum wo ho for 0202 347 647 and 0260 196 219 nani yene emo enkomo Miza 5G abarativo enu ne kwa ifro ono mo awanu mo ti to me didi hye ni pedua ya adwuma bredodo yeah I want to say bro began supermarket wa chimda 0242 424471 Mama Esther enso adomni asumdwe Baptist University ever blessing from Poma Enterprise Adujama Erade Adom Mama Taylor Fom atama me wo boase 059221 PNC Ventures and Manje Taxi Station Yenu Charity Hospital Junction Kotubito na benyeska bebre Mami abe Oba abesi abe Oba kukudrufu abe Ono no wawura mu ati nuhan nutan ko yini nubna akabo mu na wodi tu yade a na yeni ani anase ni anye ani da se bibidro betimi asa ete sesakal se ni hole in heart mami abe na me ehunu ti se yade bi da so a prostate enlargement fibroid wa wo ya on fase kanka wo stomach ulcer epilepsy chire yade braye mu ha hole in heart esi chire yade mu jaboro so infections ahodo ni nyina yemfa nkodan abe etwo obeyi se kanka ho ye otano so patrapa junction 0243 345 392 and 0506 460 208 nani yen entwetwe enkomo Traders Farm Enterprise na di trader charcoal powder bidie duro na ye black and yellow no woko ya asmi pe bidie duro yellow and black and black and yellow one ma wuduro bi ana fabigu nsuo nom fra magina wo yamu ntumi ntan fabigu nsuo nom cholesterol ju ni pedua aboso wa renam bi tumi se extra de nam at once asa bigu nsuo nom na mmosrade ni nyina mfiri wo yam ma ho enwo eboa ma kidri ne bo adwuma yie ma ni pedua ne ye fam wani ma atwintwam no ko pa chaw halitosis ye no mu kankan sabigu pesi ni so fa chusen usin ye fita no wani mu nso eye sham wanom nsanya hangover sabigu nsuo mu nom eno so boa na fe ama wedie nani ayefe wanyina mu no emma wayemtu bia me paucho bebre ubenya bi wodani heba apidank colinac misty heba any baby eton no bia na hyene nso se die ye 120 milligrams ya bani nyina ye 100 eti yakoye nim 0243 94 0243 943 413 Natural Universal Natural Clinic hospital gentrini no mpemu adwuma tinimo twetwon usisi uje onwanye ututu suro kwa ma waye moboa fani nyina akodan Universal Natural Clinic abusuafo abafu mfidi papa yade sa yade twa wo yemu niam nyina mfoni na ade wani awebi wi am wadu papa konom eyi usisi mu afiri ho typhoid be free ho malaria be free ho na wo konso adwumaifo na nimu tse ye watonsu S line ye bembo nsuo mu wa 0556 244 102 na 0200 158 272 nani yen emo enkomo e semens ye ko ho semens odi for Samuel de akwanchireja bawura huhum agye aduro ya wode sa yade na ho ntokwa ni nyina nso obeko na wanya ofa ahodie ba ne be ma wo mu hawo diabetes yo wojabrusuo ayamukro eye arthritis sasabro ensuo tutei woje nwanye ojunso twemu amane candida typhoid afe mojawie anemia obehwe moja ni mama kama be ma counseling kire onuane papa ya wobedie na agan ne de eye samens vital eba mesha be mo ba wanya atenka na wawatimi asi upolo afreuku na wodi ababe woso eboa pa
ɛne yɛfrɛ ne taasoede taaso saa yɛwɔ asɔkɔre mampɔn yɛne off maxima road no ɛne di animhyɛ frɛ zoctal 0240 616 061 anaa 0279 356 570 safari tissue and tinkam ɛyɛ thick extra soft estinsuo virgin pop nti ɛma honidie yɛ adwuma akɛse yɛde yɛ adwuma ogyaade deɛ de pepa yɛ to yɛane so aboa yɛn nketewa yɛde gu yɛ baage mu ɔdaa ne kosku afa bi hyɛm ɔbaa nso wodwo nso afa bi pepa ho na ɛmmoa ɛyɛ seabage ghanafoɔ ne ɛma pa woba tafolinet osabɛka 0242 318 399 ɔbaa pa ɛsta kɔsa wasokwa 0203 541 002 anaa 0243 541 005 J-Frank Company Limited bɛdɛ na adwade ayɛ w'ani ha Germany kɔhwɛ nneɛma papa sɛ jacuzzi bath shower boot cabinet basin bathroom mirrors ɛne asɛsɛ na agye yi ɛte wo nka kye wo ne nyinaa bi aba deɛ ɛyɛ massage wo deɛ ɛyɛ sensa ɔmode deɛ tra so no ɔmode silver bi aba ɛna wo tra so yɛ wosɔre yɛ ne no wafra hyɛ ɛno ne sensa no ɛno ne sansa no sɛ woka sansa me nua na wɔteɛ kora wonte wodeɛ woabɔ papa ne nyinaa wɔde bi aba ɛnneɛma papa nko silver and gold yɛne railway police station wɔ line baako so abusuafoɔ baako nso ɛbɛn Pacific Bank yɛaba bi nkyɛn hɔ a frɛ Nana Agye wɔ 0244 178 585 wo nso wobɛtumi de wadwa tɔndeɛ no aba na ɛbɔ ho dawuru kamakama paa ɛde ama asɛm bi ɛda wo soɔ frɛ producer line 0244 809 641 na ne yɛn ɛmmɔ nkɔmmɔ Sompa Nkomo deɛ ɛyɛ bola Rahel nkɔmmɔ a yɛdie me ba ɛna wokɔtena bɛrima ne dɛm wo se kawa ne deɛ wɔno a na de hyɛ wo ma nkɔ sɔfo biara hɔ na yɛdɛ na mudi nse ɛnsi die no mepɛɛ hɔ no ahia sansa wo nkwa wɔ hɔ yɛahwɛ yie bɛkum wɔne wodi nse ne sɛn mutwa mogya na mokaa ne sɛn ɔno wobɔdua ne sɛn ɛna ɔse deɛ nku no ɛna nso de deɛ he bɔ odua nso de sɛ nsuo de sɛ wofa n'akyi a na wafa n'akyi mugya yɛ wafa n'akyi obi akɔdiw Gideon yɛ hwan Rahel Gideon a wobɔ ndiɛ sɛ ɔno ne wo boyfriend ne wɔ kasa den Rahel na mente wo kasa meba meba no ho Friday no na nka kyerɛ ne sɛ saa boy na frɛ me ma me didi na tem wo call Collins ne ho Gideon ne ho ana me ka sɛ saa boy na frɛ me ma me didi na tem tin ma mo so mo mpam ni ma na ɔka sɛ ɔnso ɔyɛ obo decoration ana ka kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔdedafu ana ɔka sɛ ɔyɛ adwuma enti no owie a yɛbɛkɔ ma me hɔ no na yɛkɔ akɔpa ɔma kyerɛ na matena ase ana me see you ti afa de ɛdɛn na no afa ɔne wo kɔdae obi oba akɔpa ma me kyerɛ si ɔno na wo mpra no ni Rahel wo mpra no no na dua na wo ni Collins ne boy no mo abobɔ mo ho dua no wo nane ɛna wakɔma bɛrima foforɔ nso ne wo da Rahel wo ɔbɛyi na deɛ na ma wo nya akokuduro saa wo nsuro hwee wo nsuro deɛ ɔn bɛrima ne ka audio nim sɛ woyɛ dwaman Collins na chi mema sɛ na wafa wo mu ɛno ane Gideon ni na yɛdɛ na Collins ne maame so ɔmeyɛ mena ne dua saa maame no ɔno so mɛdi ne ho yaw papa wɔba taa bɛni ɛdɛ na so ɔmeyɛ na ne dua no ɔse saa tuma me ka sɛ me kɔ bɛkyem no boy ne frɛ bo abulu minua kasagu mic nim nhwɛ me frɛ me bo me dua Collins ne frɛ wo bo dua ɛna ɔse ne maame se ai ma bo ne dua de ɔno so ne maame se no wan ni sɛ ndua no enti sɛ dua ne so hyem pa chan onso osi obo dog ya sabi uturu mu bon woni mu adwale wadru sein Rahel wagya school
and they said ye do rough it is a sense I give you no be wale wan odo what do beto adwumam ono de asem no aka che wono wote Rahel say wa life na nkasa wo pese de ode na wo pe ah Rahel wo ba nanti say ya wo pese de na ye boa wo wo pe de kasagu mike nu meba pese mo ko sua adwuma wo pese o ko sua adwuma e de adwuma etibo na esi aburu unu ya bugbo nu ye hihye mu yi wo be de na wa ko sua adwuma se nche kura wo be wu hey Rahel ti say Collins ni baby obi ye hia no no mo meda ni dua no ye hia no de wo maame wo kire wo kom wo tata on tata de ma wo tobi ma na esa wo de ne de ye wa ha mu na ne wo problem oh I say ni friend bi o ko crusade so for ne say de na apese me ye ma o se mo di kan o ye me marriage wan ka na ni ni kura asem ne otoso abi o ye me finances na nkyire ya hwese obetimi ayi bibi wo manyiwa no ho wodi e bi ni wodi ende wa ha mu anu problem all Rahel shmanim wakura bodue wawura medi agro wo hawo ka wo ha chem na ama me yu kwa pedo be fa so wo problem wa ha meboa mu ya odre ye emu femfem hele ye di wom hey Collins no wono da o fedru na o fedru on fedru no ne da wonyusu condom nso wan se wo ja agumu na na otumi ko ranso no se meba ye wasere se ni sisimu den meba ai sisimu odin esimu ejinam rai sisimu odin sisimu din ti wi ada meba ei rai sisimu odin meba ono no mutra ma ono ni bi wonu bi on the fresh boy ha ma Mary montete hu ai kotra e beba ho yo ni me dase asam ni de akra abo mi pusu maye basa e wonya kwada kura bodua woni de woye ma bo pusa na ye wo similar child sabi ewo ye school mu ye gusu a ye hwe no na ni nyina no ewia we no senka me nisuo te se subonte anka mesu ama the next generation a beba eno ti se sa generation no so entimi enyina yi a na efiri efie mu the homes sa ohwe asem yi a both homes matters utie me efie ni me anu nyina ebia eniema bi emu gono wo ho freedom nkwada freedom bi wo ho ye bisa ne se onya aduane di onya ata wo se ai yes why ade mo ya ade se mo na ta ade hye ba meka ne se afie bebre mu ye nkwada no ye ntete nkwada no yen sabe mpradua sansa wo yen abo ama na aduane di wo ma ne ba bi da wo ma ne niema ne but akwada ne moral actions just ne ye ni suban ne ade ne de wo ye busy anu aduane ano papa anti ba bi akola ne wura ene de o konti fa ahudie ena owom ko ba bia opese wo ye den okọ sa efie ba ko no so sa Collins ni fie ho so sa o sha akwada o school o woni dan dem just de o pen wo ye ba bia okọ ena wo ye ti na ye tufo se awofo efie mu no sa ya hwe ye na ya man kwada na bra boni won suban ene won ne ye ka parenthood is work ya adwuma you have to work on the children esa say ye nkwada no ho adwuma sire won akwan no sa wo kire no na ewura ne mu a otewe onim asore eye me nwanwa bebre sa akwada ye pe
o bibi nka akwara de onim hwe kura nka onim bible akwara keto atimi agibodua which means say onim or act ignorantly aside say bia honhom fam bibi tinimu wo act ignorantly dia oye bia on say that nim nani so wa betom no ye bi saa eko is from the homes enti yesre say afiafie mu no yenhwe enkoda na brabo ye nya saa ye wu na ye kwa generation ebeba no asembesi wo saa wiase mu pa yesre mu a wofo amutie yen memblemu akoda bebre onuru ba bia 14 years onuru ba bia se onya entity ye pa na ani ba ne ho so na ye kire no nyame asem kire ne kwan a obesi kwan na nani abie amade o se oye bia wa ye ntima me mesra o se shase se odi asori be kire akwada minim se wankasa o asori a test mo kwan asori asori papa se akwada no watimi na wanti kwa mfana nkwa asori nkola blim so edu ba bia for ka so nkwa me ne ma ye fin se ignorant mo kura fun bisa no ma sefun be tere won hu me hu ya na maje na mabobo so ato atwena e de du ba bi fun no ya na de she mosquito coil box no wo de shem nti e bele a eno de wo he da nya de enti dia na wa fa coil no fa ko hona ma mary mi yo won say abema no fam no o se akwada odidi atem no o se akwada ne pese wo be se ni school o ya abusuan ni da so na we so o ya de ono ya abusuan ni da so so ho enti maya awo no yentete maya ni yenu omo antimi nyina omo na so because be ma ne de ono oje na ni keke because oni o follow ni vision a o de etena wiase eni nti yesre Rahel so person o tena wiase che wo pre akowu eye nsese ye tena wiase ye de nsese na tena wiase so ho enti de wo ye no wakuri high jump wakuri na wo be bo fom a wo be pra na wawu afri wiase eni nti ma wani mra ho so ye de wo ja wo maame ene wo papa minim papa na yese maame na papa no minim action a o take men you are to discipline your children and man dear akrokro ni adeba be ma wo hodi a esese wo tetemi wo sa judge bisa se ne papa no ono a de one ne wo ono a na one ne wo akwada wo se ane o hen action ben wo take sa collins na o me man metri so ni ade sa action ben na papa na atake a e de akwada yi e be kwa awie pa oyin ni mi da se mam se wa ohini me da si bebre ye bai asemi ye ma homiti bebre because makoma so ade kese baako ene se sankoda we ombehunu o mana montu efri se se wutie akole kasa ne maame na I don't know se maame na nkasa no se utimi tu bafo no utimi de ne nsa bo waso eno kire me se there is no parental care in the house. Etitie bia ni ho because there is no way so wobetimi atia obaketo awe no obetimi ayi ne nsa abo waso. Na che se wo no wayera. Ena be ma no so wo fie ho no so me nhede nim ono amu na ho odin mu efa se aida se wo no wo disrespect no nti ne nkola na isua bio there's a question mark wo fie ho to me bia nchechire enkwala ni titi yenum efise akwala de ono no enye ne mfunso se sebe de woyi enye se eye na mum enye akwala mfunso ne se obetimi efiti prekope na oye nieme bia enam kwamu wo se efie bia no emra ewom ye wo fie na bonten pono no ye ntum ene ye wo fie bi nso na bonten pono no wo be hu se ye bia na ka bi na epi abonten eno kire tete ya ihefie ho se be ma te ho akola te ho no ye pani kura wonim ni do's and don't wonim de sese oye sebe obi de kura wo me ho no onim pie ne de ne se mama madam fufu obi si de de okawi a na mayi ato akone de sese oye no na mayi amana ato ho enti enkwada no nyame de omo ma yense ye metete nkwada no ye ya sudie ni se esese ye tete nkwada no na ya sudie nche se me mana duane di ene esese be ye nkrama ye kura ye mo aduane di
ye ma veterinary doctors be hwe wo mo eno nkyere se eye ntete ye na wo de ma no nti ohema me ka kire wo akolei eye wo wasodie ene se wo se wo de akola wo gina baby ese se wo gina enye se ena rahe ye sei ena rahe ye sei check wabrabo no de wo ye ya etechima ema abofra wi etimi ye de wo ye no ukwi ukwa akosesa ena wo nso awuti wi me ka kire wo wo efe papa yete anyina wo nkwa na mehwe wani mu wo efe papa ene wa ma di yawo because sene wusitie no se wutie kasa na wo jai boys no ye wo edo ene ye wo se me pese me ni enipa deda wonnim de wo ye no wonnim de wo ye ba kokora ha enti wo ma me ne wo papa na etia watie tie pa na ba time for Ghana mu tie yen kuma se man yesre mu enkwala ni daachi ena yedidi agro no ene enkwala mu ade me kai se me professor bi invite me no Christine bi okromia na gay bi de ne baba ho na afi na akwala ne wo 8 years na akwala ne sa oyini ni wo buni mu na professor ne busa me say ohun se na me wura mu no na akwala no oka me ho na ofiri he me se na me fere se me kire akwala ne e maame chese ye akwala kasa ye ntia no akwala ye ne ye bia ye nka akwala sentade enne ukokumase mo a maamefo ne bi etimi addresse wo mo ma no na akwala yi etum nyina egu ho na tade ese no na odi ne maame enne ne nuanom enne ne papa na ti na o mo ba mo sometimes so shekwa na arewachew enti maame ne papa enti o ma nwa tade yes akwala ya wo be na se tina papa bi ti neighborhood wo na ne ho ya na kono na okofa na afa ni asan agina police station eti mesra mo aba time for moma yemfa ye ni nto fom ni entretene ye manage na Ghana eman ye daache ene ye didi agro d4 judge Judge ni de baby wo pia ese no de ne ba judge ye ma me through you ai so no mo through you through you anyina through you no se ono wo a sa owu bi e no akokọ se ni ba ne bedi die so ni die on fa ho o mo no kofa nyan kaka o de abe no ba so wo de ne hye na che 2 year onim die ma me through you ana ne papa no so ye mfa na yi ai abeto pre o mo mto emeko no abeto pre ono so oni adaje o de kasa na jeju ni bibi abrante ye nanim se nkuruma ye oda TV so Collins no sa abrante na no se sebe empraduasa ye wo na no so nsuo no sa abrante no da wo no waka nkwasa sempa o ai dimpanifo atem waka nkwasa sempa o bi bakito se dini maame ne papa ta se be ka che ye se ni trum kankan ni boni de dogia ye kasibillahi Allahu akbar Allahu akbar bismillah wallahi sallahi woye gaba woye eye gaba jese eni pa sabio woye jojantwie pa ebi ni abrante Collins na judge me sha abrante bo se eni kamene me kra betwa so se wasi bema pa amna ni fia bi ko be eboa me benefie e wo pechi ho number 1 I want go number 2 number 1 we when you feel jojantwie bema wonim se nkuruma efu obi ba edin ko se ka wo bodua to so ani wo ye wo wankasa kra preko kwa so for so no akra ketwa wo ko school ani emphasis ni obrante wo nsuanya sensuan tete wo nim de wo maame akasa kwa ntre wo nim de na ne maame so ma ne ba ne na ne wo maame sa ba tan ani ono so so yemfa portrait for ma akoma no yeti ono maame no yeti e moto mo hua ana se yemfa portrait for ma akoma maame no wo tu ko santo oni be ko sanda ana akosana nka sai hwane was ni di de say right boy na maame de say maame ne de ama me ndani woto jeni wo pechi oh my goodness judge school no pode say o wi ara e no be san ba bi mami mami ama wo ti pechi man pechi auto jeni Obani Collins wo poku ama PJ mami amei
Mamia me from Framo. Ye hear Sompa, yet the Muja to Hanom. Now, wow, we are Bassabonia, we are potting from one. Would you be a Obama or Benjamin Simkuman? Shall we be anymore? Shall we be a crack it over anymore? Now we got this in the Kutano. I got it away. What's up with the Kopodogi? And the Wakase will be true. You are shame. You are shame. No one you need. Once again, Papa, Papa Rastafari. O Papa no wi. Do Papa them. Wo be fa me ba. Me pa kwabra me tie. Wo be fa ba mo asaka chese me siwi. Me siwi. Na brante we won kase nkodu. Seven brothers won kase nkodu. E me sun to the kwam. Ana ma me na wo se ne batocho se aboa woni hwetofo no. Sa kura we kwa ode ababa abafai. Mami afaso no. Ewura ho yie papa. 13 to 14 years. Wunya no almost be 1 year nie. So ba be ma dem 3 months. One ababa woyi ye fer jene wono kasa no ye jene because wo nyini akora bi esiswa wonya 18 years 19 years a eno hu ne to horo ma mere me boa. Me D4. Ye me tia sen se o se boy ni ko school. Eti na akwahye ho no ko school ana na o fie. Ade o mama kwan. Na boy ni so betene. Wale. So onye jene. O se ne da che. Onye jene. Na jeju busa se, mami woni Pietro sei. Wo Pietro sei. Wo ka se Pietro sei. Ba ma ne crack o so ntimi nsi udro. Dabi, woni Pietro dress na ka se woni bi. Wo je ye no. Rubber no. Wo je ba ko se oturu mu akọ. Wo je part be na ko se. Brazil be na kuta wa crack toa. Wo kokunturo ho agofie woto agugoma akwakito we e de akoko rabedi du ma me no papa tem o de in court Pokwabra eh Judge Dabi me pacho me show bosse wo yesu ama me show bosse wo yesu achede wo Dabi ayam ya wo yesu anja de wo ye Dabi asofo no abrantie no so yesofo no wase obo ama ye ni so yesofo wo mla me yi no hwano si onye so from na me you judge me can be say yagobo ya do channel pa mama adwuma na me chapter number 1 oh ne be ko bisi mama adwuma be chapter number 1 na be ka tese be mamra je asama chronicle wo si dua ne da so akọ ne obi wo so obi ne na ko etie benya no ebe ku no akura sem we jene wonim hwe wo so krapodua ana okasa na okasa ye shere matusele dakabrim kasimbilai order ebusia asema yete hu ni o adwada bi ye dwada na dwada we di anu odene momra na mofa dwenkyere ne mra 0551 931931054 yes mu gina so sa hello Chopo mami payment Oyibo national mama one Mama, Oyibo, say the radio need them. And the more, my phone and me. Hey, one power, Oyibo. Wait, your call has. Oyibo, hello. Line 2, hello. Hey. Hello. Rest for don't kwa betena ha na ye nsem bebere ya nsemo hello mama one yeah Oyibo na china masabaso yo yankwe mami chia ma sole for CAC omo wo so ane omo ti odidi ye da o mase na so for mami play money ene nkwala na o ma ba no wa ho ene so mami ni na ehwe o mami na mo hwe nkwala no na nkwala na akwala boni na ye o mo ene o be ho akwala o wo P6 o kita iPhone na ye kula ye adwuma kula no ye tumi so iPhone kita akwala na o ti o no wa ho e ya akwala boni aka na ye no o mo ko mo no ye sa na di ni sa tu bo ani sisi mami no boni wo ma de bia le na nkwala na o ma ba no wa ho omu na ye omu de na bo ani jimi na wa jimi ogba hu ni na ye bibi na o di na e bo di hat na chi no e ye bloki hat na chi be ma no na o kita kita samo ntimi nka no
Yo. Eibo Kafra. Hello. Hello. Pacho din baby akasefi. Pacho me free I'm program so. Who also why kasa? Pacho the person me catch with me itri. Itri na me no. En kra ne ba. Omutimi kase oba with set manim. Manim se bema. The me tell say akra no free studio a mu twa ne ti no nyina mu fom. Se be ya na wo kra hu se wani. Me tremo. Me itri. Eti kra no mi mo yi ni nyina ni ti ni. Na de dwamani wo mutiri nwi. Hello. Hello. Udin baby akase free. So for me. The American say and nkola ya wo mo no. And what's the parents, you know, you to nkola ni ye. And fucking parents. And nkola ni study all the best no na aka ho. And see ya ni millennial system nkola ni ye na nkola no mo ya da aten. Ubetimi eja akola no akla na mabonti no for the eja akola na wo fu se dia na akla no obeye wa wo ba wa na wo nyankopon dia akola na ma o se wo no na se no edie benti ena wo beja akola ma ne na mabonti se me tia na wontia so ma me ra wo na ya me fu papa ma me no me blame no pa me bu fu pa na me ti dem a hello. Hello, so mama, good afternoon. Pacho free. Pacho, where dear? Akra no to ndo ya akra bone ka, we akra bone. And so mama ntia no, akra no ya akra bone. Na 20 years the way they kwatwin bana. Hey, 15 years pa ko fa be ma we say so say so be ma na fantan. Aye yere say you we say akra ti to ubetimi no. Hey, Mamma, no, in our plan of watching not to one. I do a better about the 2 years and watching the Punam and what papa. I probably what do say. I also manage Jim Munson. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, me rock as a free. As a free, that's what. You what's your foot you? Pacho, you know, plan a collaborate you. Hey, you mamma, you about papa. See, I'm going to do so much of a they say, young one, I'm taking your mamma, papa, who are trying to come to mommy. And so still come to me, dear, or Mooney. What I'm probably we are, or yes, I'm married. However, actually, Pia, I do with you. Hello. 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 Udin baby akasefi. Pacho me kasafi techima ya friend kwa me like. Techima bro no bene yeso. Pacho me wojumo. Yo yankwa. Akura ne de o ya akura boni pa. Enye easy. Akura ketwa ultimate Africa tie hu pikan sa sensem tie ne de. Asa anka bibia asa so fa nto ato akono ha. Hello. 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 Good afternoon. Afternoon, free. Pacho, kasasa sante bokwai. Yankwe. Pacho, ni na kani si, ni na bibi KSR. Bambesi tu kani kwa na kani chini. Mimi mami ni pia ni kana ya pacho. Mama ni madini kwa president na hizo mepanga. Ni swali tu kani kuzoe ni mabele biaha. Mapebe mabele biaha yuko kushini. No, unye 15 years na ekasa no. Wose hwo ho so yie. No no amri bi opie ba na maame bro ne pa. Wo maame ne de am se wo no wokrokro. Hello. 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 Udin baby akasa free. Me ba sho ya from me ko aje me kasa free I am free. Yankwe. Me ra ko pa. Na ba mai yekuta kula ma minu na tetiano ma me follow. Omosho mo ba yi ma ye na tetiano nya kura. Aplaka to ase. Opie untini e so ban beto ne na ndi ade. Enti yesre ma me fo no mo o mani ko ma fa no ma ye me ka.
ɛna Collins ni so otia akwala ne naked video na wode apie no ye bekye na tum etia Ghana mra ye bekye no akwala ne naked video na wode circulate on social media no so no. Hello. Hey. Udin baby akasa free. It was your family. Let me kasa free the mind crew. Yankwe. The mind crew. Hello. Krache yeti unka kasawa wada Roma. Okay. Assuming then say mama no why mistake kakra because oba me kasa mama no oba una wo no wo control so which na point na said ya wo pe so what na ho ma oba it me at the boss oba ye we ya meaning say na mama no ne papa no nyina no mo ya a mistake because mo ba we ya chance akra no mo de neba you have every control over the akra no you get to mutu chairman do to level na mo ba bet na hay every your mo na mo create problem yeah that's the hello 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 me pa chodin baby akasa free but femen no me kasa free tapa yankwe kakra me kan say maame no oye mistake awo for the any console daja oba also ma oba dance na wada na say otimi daja oba wa abanten dia na ne open no be me so kakra me kan that's hello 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 me pa chodin baby akasa free nso otakade yankwe enfocho mama na le kasa no na o se ne ba no ona na wada it's not there our friend my abu fan on sunbe joda o che na abu fan sunbe ma na order nti se onu ni okada fan okoya ohun ebia dam so na wa ma abu fan nya chance here da ma di nti e ho so won show ye mama awu bezi aba the baby now so the baby da o tra the dam nyama no nti wo ma yen show no so ye yeah that's it hello hello good afternoon din baby akasa free mpase femi anfanet so am kasa fika so yo mpacho e mo bia fan shema akade oya kola boni ese papa ni discipline pa na yen hwe so asofo so hwe se ritual matter bi wo ma because a nice girl it's so sign on sa usa pacho mo hwe na mo nye bibi fa o man yo hello hello udin baby akasa free oh so udin baby akasa free the pastor send sample na e kwa bonsu kasa na kasa free yeah the pastor we communicating kono yo yankwe Emilia no kweta ni se maame no onye ba kan papa na ni ya be maame ka no kwedi ncho ene ni pa da wi ase o mo tiri fireman na fi ka fanjira wo mo said the entry fireman na fi chu wo mo fo sister o mo fun ko na jeje mu sa sister ni ya be je bi se mi kuta me back me last one e wo check o di 25 years Bema na no ona na bema se pa o freme bo mama ne se mama kwese obi asia na o so opani e futu mi timi na se na me sorry dia 3:34 o'clock na me kapete na me su kam me ho me mo bua me ye me papa ma 2 grams sta e do new month e na and so into sia me ba se ade da ne to nipa wo tia no wa kana papa wo ho ku se ne time wo ta we dey say ne papa ye wo ne ba ku penti ne me oni wo mo agro yo ye dey ewu ye giasa e so ye man anye but apa bon sister e ti se fi ana ko le wa bona na so wa ye dey wa ta ya kola no wa na kola no o fa kola ne so sen ka fanta no nchu no fo so ba wi ati da no na wo se dey wi afete me ye shot at the abemo ani kata kwa papa no wi no e dey no kre because ye wo ba ko pa on se kan se bu se body wo so so ba baby na da pa ko na sia sister ba dey na wo di ko mame wo ba dey wo di nana ye ma ye da se pa wa ya de nyame hira o ye ya asemo hello me pa chodin baby akasa free pa cho me kasa free obo aso ye fe me fia ebo a mame ye bo ayenkwe
Me ba cho. Akwa na som na aba na ye ka no. Ano oje. Na awre ho nso. So bi aba ya se pa na e fa ba bi le ma na me de be ma me. Ba ba na dia na wo to me sika na wo pre no no. Onya na de so wo hwa akwa na da ache. Sika na wo pre ni hia no. Enti ama akwa no. Onya na de so wo pre akwa na da ache. Ana wo ja ba akwa na akwa ne ko. Timetremo abema na wabodua na wono na wayi ne so na wodi wodo no mama le fa cho abema no wonko kye no na won fa den fam na kwa so no ne de na gya na he akla na ebenya no so wa fa na chi akofa bema ti de no so wa me kan yeah that's it. Hello hello udi baby how can say free ne kase fi stiru ja sana kese yanko ane pacho akulano ese ne bi ya sene kona ya ni eto bi ya nyempa bokaka e bia na de bi free so nye itini ya fa nyempa bokaka ise dia akani e nine kola he mu ye ni de wowom no so ay ni ya na he mu ye ni de wowom hello me do fudi ni baby afre me free me pass me the first na pass you want to first yankwe me pass me pass for crown ya akwana oba no ya na when way what some pass for just 20 years no pass ma be yan apa me ma be yan ko na for the sia ba ndasi you need to be for the demand man akala ni okoko mo wo de no papa ma o fẹ́ ni eni bure adam kopi wo we ni e no na kan pa ya nti akala ni na mo ni ma me mo de papa na na no what is school for me about what na mo ami hello we did la mama ka se free ka so yankwe mommy e pa cho si kwala na abale bi aso odin pa o e bi aso odin papa me mo bi o me fie mommy e kwanye odi o ma me fashion bi bi ni ho ma me nyeye police station ni na o ma me de o ma ade na ko mo da e so ono no bedda oni ni na na da o ma me ko so ma da no na bi gate ko It's in for friend you chat. Hello. Yeah, hello. Una chat din baby akase free. Pacho mi dindi fatao mi kasa free akra. Yankwe. Mi pacho we so un pot we nye gen pot we nye small gen pot. We every maminu pot onu pot. Mumbisa no onu akata o pese no odi wa kolam. No, pese no di wa kolam. Ya da si bebre. Mama wo mfie se na wo be. Obi se mi musa. No what is say? Aso. Na usa. Rael, o mama no papa e o mo ko fi. O mo ko ntokwa ofi. O mo ko. Na chese fi o mama no papa no mo ko. Onsa na na ama ne ka che Collins ni say, o mama no papa kro mo ko. O mama no papa e o mo ko on. O de me pa wasem no beka no kure. E mo otiri nko mo ko ntokwa. Fi onye test. Mu fie wo no nye. Kwan amafa so am ware tete nkoda no. There's a question mark. But they metimi aka chwa ne say nka achi. Right wo muro tia so. Ye pese ye je ni yi a ye betimi. Eti yamfa ne ntena se. Ne ye mampai bonkom. Na wonyame wo beje ye be ya maye. Se wate. Na brantie ne de Collins no fa ne huni. Yen ye ntokwa twintwaye. Efri nne ekopim kuada me ma promise. Baby owo bia la. Ye betwe no no abedane sa nkwase adua no a wabato obi babra aposo na akoda yi so edina kosi adwuma right ese ubo o maame asum pa maame chew so maame anim na pa ne chew mampa chew fam bone chem hwe anim na kai sai na jade o cheche no mampa chew fam bone chem e bi nsi bio right
wo se me boss sa anante no wagya ya na abekọ pacho mejai wagya da be na apese edu kọto adwuma mu no ah da be nhwe o ma me na ti wa wo sun enyo ahomete da be na apese ubekọ adwuma no Rahel on say ukra wo besu da be na apese usun adwuma no aw Rahel sun rade fansa ka me be ma me Rahel jai sun aw di for Rahel na esun you abrehosem onfa we nya adesuade test said ya kan nkachi why mam say wajema Teresa wo ba ye show isu aye ma ontoma wo kwa atwa bi ma Rahel na onfa mpama tade wati nkachi na me se bibia be fine minua bi wo minua pa na me ne wo London ye friend Kate mo am London Faith Baptist fo munim Kate ni ku ni bra Prince na oboy keyboard se omo Kent Kate abagana Friday obesra me na niema me nua dia breme Kate onyame shraw pa any London fo nyina Dustin Bucket me papa kwaso adwa YF any mo am nyina anti Rosemont wo Clapton nyame shra mo na na yema sapon Auntie Rebecca o Cambridge oni mi K1 any adofo amudi echi am wa brochire nyina no onyame sham ye di show na ba wieye na ye wie ye bedi asem ye echi akopem se ye bai obede ne ho kra ye from ohini ni amakrancha da so of mami premier ni santimaje me atomu ama me di fufu ba pa mesa o how be da so afre producer 0244 809 4641 0244809641 na yemra na yensi nkonwa na yenseso adwen Ricardo Vals me ba papa bi ane ho fe no kuta romantic voice or the sports papa ebremo Sompa Nkomo eye bola yaba Sompa de yaba sebi edi kan jawa